for Christian council for no problem they say say nipa we won kan ho me eno na me nto mase no on kan ho sesei on kan ho o Christoni sanity wo so ye Christian council ena nipa so ye Christoni o ye sofo wate asoro o ye asore ese say Ghana Christian council for no say me be te asoro Ghana eso mo me de o mo me de masore ne doctrine se ba na o mo hwe asoro bi e ton bibi wo ho bi say cruise no emfa ho ne ade a wo ton emfa ho ne even either say what your book bi apese ubi nipa bi adwunim na wo ton am any problem but we catch him say ena me call Ghana me gira bonti preach me busa say ayi for so kan ho food and drugs for so kan ho okay enti niam no mtonton na so dem na nipa num kom ye no o ma hwe ma tese ahwe say nipa num kon dem a e okay na say na mo asofo so ma start say ma se tititi so na mo de aye sika mo fi say Christosum ye sika no anya sa na te Christosum no e wo mo say wo ya nyame adwuma na wonya sika fine wonya bi a fine but emfansi woni so kwate asora proper sika adofo a mo schedule Juu TV said the abrani abrani na ye ka no yes say wo hwe TV na bo modern subscribe to your channel no like share na we are ma comment yes say mo yes aye dey emma ye more vim emma ye moral na boost your immune system no amma ya hoden dada aye program foforo e de abra mo nya bi ahwe na monim ene dey me ne me papa bi I will be kind of say a man of God. Nyame nipa. Na monim na amanfo bi se bisa me sensem bia ma. Obi kan say na abro me so. Enti na me hwehwe nyame nipa bi a wa kwadere mu. Eti se me nua ba me yote me nchen. Na me ne atwetwe enkomo. Ai, enti ne nipa me ne ebo nkomo no. Wo ye nyame nipa osofo. Wana me ne ba bebo nkomo. Enti monta me ne kuchu. Na monhwe TV no. Ai Monsha ye ne de niam pepa bebre enam kwa so e de bremo me nua bema ye ma wakwa baba Juu TV so ya nanti me pa chaw udin de say ya from me Juu Asamoah na me brofo din so de Simon Asamoah okay na mo sa di ni nyina no o fra o ka nipa nhumi ye okay di aka nipa di humi di di-YESUHONKOMMO sa o ti da sa di ni o wiase ba bia me ana me no te di-YESUHONKOMMO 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 de o ka me na na o so o ye kopra obi anim okay di-YESUHONKOMMO okay ene ne ye ba betwetwe ye be di-YESUHONKOMMO nkomo na ye betwetwe no e fa Yesu hu papa na mpa cha o krom ne he we free amoman asuofu achiase na akwa amoman bet o free asuofu akobare kese Uduru nketia anase asuofu na ama no nsani fa na akwa achiase okay me nko hoda ayi barekese me papa bi free ho okay no I friend Mr. Afre family Afre nim Afre bom yese ai sa Afre family na ho a me nuanom bebre e ho a me ma me twin sister ho na no ware ntino me nuanom bebre e ho efri krom ho papa ne nkomo na me no bebo no nsemo a manfo Ghana fo binim di yaw pa e wo Christosum mu okay ena omodi nsem no bi hia me kai say last me ko program lady beans na nsem bi esi wo Ghana fa asofo ho nipa no so asese oni me di nkomo no na onsu okay afa na me ankasa nso my emotional in fact eniema bi e koso e wo say ja Christopher ye nso so ye hu ye ho na ye twetwe ye ho nkomo na ye hu ne a e ko asema me pese me di kan bisa wa ne say ade ni Christianity Christoni ba cho chemase e ade ni friend why ni friend Christoni okay ya mo mpae erade ado ase ja accommodation sa se ma on konkon tumi no e ma yentiase wo yenkomo edie nyina mu na enhye woni wonyam ya da wase so yen sa ma yen o Jesus Christ dim ne abom mpae wadumunti amen yo anti yakase Kristonia yakase Kristonia yeah any say yes Yankopon say o kan Bible no a John chapter 3 verse 16 said Yankopon do wiase nie so wode ne ba wo no kroma no bia obegina di na anyira no nya da nkwa ase kire ne say Yankopon bo nipa no
Bible so bo nipa te se ne nseso enti obo enti se ne nseso no ohome nkwa home na ewo ni mu no egu ye mu de ka da nkwa ase kire se Nyankopɔn owo da nkwa enti no wonwu da no okay enti se Bible ka da nkwa eje se Nyankopɔn da nkwa na owo ema ne nwu da no ode bi ama nipa da sani okay enti no kane no a na nyame bo nipa oni Adam se the Bible kan oni Adam din komo ye wi atie Adam ye bone pe no ena nyame ni Adam ntem tete ye okay Nyankopɔn ni Adam ntem tete ye ase pe asase so obi a wote asase so bia no Adam bone ni ntim so aye bone okay Adam akokan be kan ye Adam akokan be kan ye okay se ne kra ne awo kra na Adam bone nti wo ye de boyeni okay nti wo kan Bible na Roma 4:3 no jemadu no ne nsa ne se na ye nyina ya ye bone ye nyina obi a wote asase so bia wo humi nyame mfra ma bia no kan na ye nyina ya bone Nyankopɔn ni monyam aboye okay nti Nyankopɔn ni monyam no boye na Nyankopɔn pe kwan foforo fa so afa nipa ba ne nkyɛn ena osuma ne ba Yesu Kristo ma ne ba ye said the Bible no can John chapter 3:16 says Nyankopɔn do wiase so ma ne ba wo ko man bi obegina di anyira no nya dan kwa because Adam born in ntino ya yira ye Nyankopɔn tamatete okay yira ne kyerɛ sɛ oni nyame tamatete okay ɛno ntino Nyankopɔn se opese ye san ba ne nkyɛn biem ɛno ntino ɔde Yesu amewu ma Kristofo bi wo ma wiase ni panyina okay obi ɔte asase so bi ahumi nyame mfra ma bia wo ntina Yesu bewu ye okay obe wo de pepa ye bone no yeah obeji ye bone ne soa ntino ye ko bone asɛnua mu no okay ntino wa wo ma kwan ma agi Yesu Kristo ni dia na yese wati ase se Nyankopɔn mama me nsa so se me bone no wa ma Yesu abegye ampa okay enti se ye ka se Kristo ni a obi a wo ma ne ho kwan agi Yesu Kristo no Nyankopɔn so ane no se nyame do wiase ni ano nipa ba ko nipa nyina se obi a obegina di no enyera biem na me obenya da nkwa ne nkwa ne bi ono ne nkwa na wo wu da ne bi okay enti no oba ya Bible no 1 John chapter 5 no verse 11 and 12 say na eyi ni adanse no se Onyankopɔn am ye da nkwa ne nkwa na wo ne bi na de na eyi ni adanse se Onyankopɔn am ye da nkwa na sa da nkwa no de ama nipa e wo ne ba Yesu Kristo mu okay de obegye ni ba na die no o da nkwa de wa nyina ne de woni nkwa okay ntia me di kan se obegye Yesu Kristo di a na me nkwa na wo na ama ni ngu da no ye friend da nkwa no wo de ama obi eno nti se obegye Yesu Kristo di a na obeye Yesu Kristo akidi ni ene frose Kristo ni okay ende ka Kristo ni a asekere ne se wagye Yesu Kristo adi a ne nsem na ode bai wagye atum na sanse enipa wagye Yesu Kristo atum ni ntino wo kan Bible no a John chapter 1 verse 12 ne say na dodo a wagye no na wagye ni dindi ye no wa ma ontumi se mo Nyankopɔn ma asekere ne se Yesu bai ne se da me no tia wo ne me di nkomo yi wo kasa ma nipa bebre tie ebi gyi ni di Peter mo e be di na chi omo nyina gyi ni di no be di na chi e na Yesu de me no mienu ye na nam o manya 200 years ko mo fo mo ni hu Yesu da okay ni din ni agye de enti wo se dodo a wo gye no physical mo de wani hu no mo gye ni di ye no ene ye ne ye mfa ni hu ni da ni din ti agye na di no wa me sa nipa mienu group mienu wa me tumi se ye me Nyankopɔn ma nso ba gye Yesu Kristo di a ena ye fro so ye Kristo ni why are there okay mate no ase na hwan kra ne osofo a pastor say what church mo me ye hu say Yesu abewu agi nipa nyina nkwa so what you say me pesa mete ase say because a Christopher ye wo yansofo some binti me pesa wo church mo ma ye hu onipa o ye different between osofo wo ene me okay me asorekoni anasa me ye Christoni me ba wo ye sofo me ba wa sore na wo church me nti hwan ni osofo no okay ye kan osofo na osofo no so na dwuma pa ene say okay ye kan so bi osofo ni obi a Kristosom no ayi se mfa se ayabusua okay nti abusua yi efia wo mu se mi fie mi na me be ma o nti mi be ma no me yere ne me mane nyina me na me pani wo fie ho okay se wo ye be ma na o yere ne kyan pani kura na esan se wo ye be ma nti Bible so wo ni fie ni ti okay nti na ye pani wo fie ho nti no san se wo ye pani wo fie no de same way na se ya soro na ya ye nso no ese enya obi a obedi yani se pani a oda asoro no nti ka so obi ye osofo ni obi a asore no eda ho na asoda ne si ho no enipa eba mu no una obegina wa cheche nipa ne se Nyankopɔn asɛm kyerɛ se nipa no yenim nyame asɛm no enti wo na
asɔre no asɔre bo ha omo na yi omo sɔfo asɔre bo so a obi wo so a asɔre hu ni sɛ o nipa so esi no obɛyɛ ade nti yɛ mo ne wɔn kɔ Bible school wɔn te Bible na asɔre kyerɛkyerɛ yɛ nti sɛ wo sɛ nipa no ya bɔ ho ka de wakɔsua bibi sɛ de ɔbɛyɛ kyerɛkyerɛ nyame asɛm ya te aseɛ okay ya nhwe ase ansa ankɔtɔ bonsam nsɛm bio na kyerɛ sɛ memete waseɛ yi a ɔsɔfoɔ ne obi a wahyɛ de to ne ho asi hɔ asua Nyankopɔn asɛm a ɔno de ɔte aseɛ yi a ɔno de ba bɛkyerɛkyerɛ me ɔde bɛkyerɛ yɛn okay ɛna mebo ɛna yɛkasa wo yɛ ɔsɔfoɔ a according to Bible no ɔsɔfoɔ bia wo yɛ akoa okay wo yɛ akoa because Matthew chapter 20 verse 26 ne say sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ leader wo mu a ɔnya akoa ansa wa pɛ sɛ ɔyɛ leader no sɛ ɔyɛ akoa nti wo yɛ ɔsɔfoɔ a wo yɛ akoa okay mate aseɛ onim nansɛm hobby bikɔyɛ program na obi nkrɔfoɔ bi bisabisa me nsɛm bi because na nsɛm bi asi wɔ Ghana ɛfa yɛ nuanom asɔfoɔ ho na obi ne me kasa ya na nipa no osu na in fact the way a omusi bia okɔ program na obi hia wa onim sɛ ojuluju na wabɛka na asɛm akyerɛw obi wo hɔ nte bibi ase a na ɔba bebisa wo nsɛm bebre wɔ hɔ a yan no yɛntumi anyia no agye sɛ ebia wo hia nyame nipa te sɛ wo sei na kyɛ sɛ yɛde ato w'anim na wo nso so wayɛ dɛ wodi muayɛ aba nti wakɔkɔ yɛ nyame nipa yi so ho na nsɛm bebre wɔ hɔ a ɔmo kan yɛde to n'anim a me mantumi ama ɔmo muayɛ ne yi a menya wait Juu na me yɛ desperate sɛ menya nyame nipa bi te sɛ wo na me ne na twetwe nkɔmɔ Yesu Kristo o existe ɔwɔ hɔ ya Yesu wɔ hɔ pa nti asɔfo a ene wiase mu asɔfo na Ghana asɔfo no Yesu wɔ hɔ a wɔn mu nim sɛ Yesu wɔ hɔ a ɔmo yeye di ɔmo akya ma ɔmo akyerɛ yɛ Yesu na kwan ana bibi sa existe ya Yesu wɔ hɔ na mɛkyerɛ part 2 no hɔ no hu emu yi Yesu wɔ hɔ na Yesu na wɔ hɔ no according to Bible no deɛ Yesu Kristo ankasa ɔno ne Nyankopɔn bibi sa wo sa because mebo mami hɔ no okay Yesu Kristo ne Nyankopɔn ɛkyerɛ sɛ okay Bible na John chapter 1 verse 1 say fitia say na asɛm na na asɛm Nyankopɔn na asɛm na wɔ hɔ asɛm ne Nyankopɔn sorry Yesu Kristo na ye bɔ ne din Yesu sese no before no heaven na edibie no ɛfrɛ no Yesu edibie ne heaven na ɛfrɛ no Yesu okay akyekyerɛ say okay Bible na 1 John chapter 5 verse 7 say enema me nsa na di adanse wɔ heaven hɔ nom agya no asɛm no okay ɛne wɔn konkron okay nti Yesu Kristo yɛka nyame asɛm a Yesu ne ɛfrɛ nyame asɛm okay yɛka nyame asɛm a Yesu Kristo ɛne ɛfrɛ nyame asɛm nti John chapter 1 verse 1 say invitation say na asɛm no hɔ na asɛm Nyankopɔn ne na asɛm na yɛ Nyankopɔn na kyerɛ sɛ Yesu ni hɔ sɛ Nyankopɔn ni no Yesu ni ɛna wɔn konkron ni ebi ni hɔ baabi a wɔ heaven na kyerɛ sɛ nipa baako na wakyekyɛ ne mu mmiɛnsa nti yɛ say 3 in 1 okay yɛka Trinity no kyerɛ sɛ 3 in 1 me ne cameraman yɛ mmiɛnsa nyina yɛ adeɛ baako okay according to Bible no 1 Timothy chapter 3 verse 16 say tie wesi American ye pa me tie pa me preach sometimes me tan hwe Bible muti no any problem what dey kasa 1 Timothy chapter 3 verse 16 no of ya to boas na kan twi ne pa na say brofo a wo say na Onyankopɔn yi ne ho adi wɔ honam na obu ne bem honhom mu wo yi ne kyira abɔfo ɔka ne ho asɛm ama mu ɔgyi ne di wiase ɔfa ne kɔsoro ne monyam mu sɛ ho asɛm ne yɛka ne Yesu but one can Yesu as was in Nyankopɔn okay Onyankopɔn yi ne ho adi wɔ honam mu obu ne bem mu wadi nti obu ne bem mu Juu fo na mamra kyerɛ sɛ yɛ bɔ wɔ sɛnua mu a wo yɛ dipɔni wo yɛ fa ma fie kura wo yɛ bɔ wɔ sɛnua mu nti no Juu fo na mamra no kyerɛ sɛ yɛ bɔ wɔ sɛnua mu a onka nipa ho kura okay nti no Bible sɛ obu ne bem wɔ honhom mu okay because yɛ bu fans ebe bu fans na kɔ bɔ wɔ sɛnua mu to sɛ Nyankopɔn yi ne ho adi wɔ honam mu obu ne bem honhom no oyi ne kyerɛ abɔfo ansa na Yesu yɛbɛ wo no kura abɔfo no bɛ na so yɛ ɛkyɛ ne yere ne maame mɛre okay sɛ wo bɛ wo ba bɛ ne yɛbɛto di Yesu ebi so na bɛ gine ma yɛfiri wɔn bɔne mu okay nti no oyi ne kyerɛ abɔfo ɔka ne ho asɛm ama maame mu
say ho asem ye kana mamamu ewiase be bia say tokro bia no yesu ho asem wie chana ne ba bia na yesu ho asem konya say say o kan ho asem ama o gini di wiase o fa ne kosoro ni wonyam okay and won say yesu ho asem o kan he enso amo yesu di o say nyankopon yi ne ho adi o honam okay Matthias ye meba ho because minim say atemuda no judgment day no yesu betina jani nsanifa so but me ko ba bia ansa na masan aba ho bi de ntia me bisa wo say yesu e wo ho ne say a Christopher metimi aka say tribe bebre ananya sa na ye ka no asom osom bebre ne o wiase de me kai a Christopher ye nuano Muslim na ye nananom enso e wo ho enti wo hwa ye wo Buddhist ne wo ende ye nhye danim but minim say Christopher ni Muslim pa na meka say ewiase nyina mo age afa na ye de ye nananom nso e de aba bebata ho wo ko ye krom Ghana ye ko ye nananom side a enipa metimi akai ne din sise ya eye de di kan ye papa kwagu bonsam papa me bo odi aka asem ene ye ko me maame ye bi ho ante ye bi maame wo so me bo odi aka asem na ye ko ye nananom side ye firi ho ani aba ye nuanom Muslim so ye nuanom Muslim yi minim se be pepefo wo mo so asofo ene wo mo malam enya sa okay enti ye nuanom Muslim se obi kwa akoton bese ana akokokura obekọ ne sofo ho ne sofo ne ye malam ne ho akwa akobisem akwa bisa akohwehwem ansa na se adwuma ne beboa na wato akoso akwa akoye se adwuma no yenye Christopher yenso ye de ne ye asofo Ghana ye wo asofo bebre e wo ho e wo Ghana yenso ya asofo ne wo mo aye di omu ni Ghana metimi aka se obi ni kunu kura tefie na ni kunu ka so onu aduane ma no na onu aduane no na ne sofo ofre na obedum gya no na wakọ ne sofo ho that means you respect your sofo pa ne ensama manfo ade bisa me me hia wo mo ka ho ansem ne se Ghana sofo emu 90% Ghana sofo ye true ye fact ne yakoso nyina ye hu asa omu putu ye off free nyankopon nyame som ho because entokwa no edoso Ghana sofo binom etime bobo omo nkrofo pa se kokodi di sofo we atem kotan sofo we se ye ni chese ensensem bebre efa sofo no ufin se enu nti na mami bisa wo se Yesu wo ho because Yesu na ye gini di Yesu yi na ye som no wo ye wo sofo wo na wo so ye mu di yakọ heaven wo na wo kire ye kwan na wo wo sofo wo sori betena baabi na wo huru wo nua sofo na sofo no nya wo mo ankasa ensem ba wo ntam na wo mo antimi ansofo a wo fin se ye edi o machi no ebetimi abo ye ana enti ade a wo ye sofo enema ekoso wo Ghana sofo yi ade be na wo betimi aka wo ho ama yan no mo no ne nkrofo ebisa me no eka sofo na asem no omo so beti ase ye se eyampa se Yesu bi wo ho e na yesom no adachi atamu obi judgment day bi wo ho a sa asofo no ebetumi de yakọ heaven me pese wo ka ho asem kaka okay the tiene say medical achom say Yesu no ho na ono ane Yakopon na ye wie ho wo ka sa de kofam medical achom ma wo ka sa na mra so because them sa asem na me kan asem be ya no ma pa okay nti the tiene say Colossians chapter 1 na make ho asem verse 26-27 say hintasam a free tete and then Yakopon adasa hintasam na kire ye na be Jesus Christ e no okay who can bro for say the mystery that have been hidden from ages and generations now the mystery have been revealed to his saints and the mystery is Christ in you the hope of glory sa enimonyam na bo nipa no e wo Roman fa ma temi nsantema de onum yansa no na ye nyina ye bone Yakopon enimonyam na bo ye na adam bone nti sa enimonyam Yakopon sa de abrɛ back through Jesus Christ okay enti asema okay de enti asofo no bebre sa ne say Yesu na nkasa no mo so ma gina die no mo nya hu eyampa omunya hu no because yakasa obi ye Kristo ni ase kyerɛ Kristo ni no ye ntimi pronounce word ni ye eye Kristo nie
Okay. You can Christo nie. Okay. Christo na what two mono. And I would done a dear chenipa. And then a friend will say, we a Christo nie. We a Christo nie. We danipa. We da Christo a dear chenipa say, Christo nie. Mishami brother, your brother Christo nie. Okay. And me di yesu who dance, me di yesu who come on. Me di yesu who dance and I just say, onu nie o. Onu nie o. And this I yesu wo me. Okay. Me suban timi mu ni bi atimi mu ntino. Yesu na me done a dear chenipa. You can Christo nie. Na so funu be bre o monti ase. Ena ya kasa obi ye Kristo ni a asofo no bebre no munya asofo munya Kristofo. Munya asofo ena bia wi ase duro sese no. Me say me call Ghana for me could 4 months. Me gina bonti say na oh me sure say wo sha na wo say be man. Gina bonti preach call ekosrem ko crusade ni ade namba. But me beba no edun ho for no ka chem say no what make it difference. What ma ye Kristo so kra sesa. Because that Kristo nie suba no entimi na di nche nipa because we are software e di nta me software me ni software ye kokontokwa na ye he wa bantene nipa nyina hu say me ni me no ye kontokwa say software me ntia se e na won kan kire me bibia ba me ntia se da because se Kristo nie no esuba nie ida na didi a wo ya me dan me ti wo se sei say wo ya e di emfa ho ni de odbe yem bia ensem bebre asisi wo krom ha metenken si krom ha nipa bebre fi say bia nipa so asi ana nipa so asi ensem bia si me ni ntemti me ne nkasa enso say nipa no every week bia me ne nkasa be 3-4 times. Okay. What I say? So bebe na me ya so re woni ho first one me koye me masa Morgan before so be we me koye operation e Ghana me ko be twa ticket say me ko di 6 months ene asofo kasa say me kwa ba me ba yen sensem bebre na me ja so re ma wo say me pass re ko mutokwa and grofo fi say the akoso nti sa nipa no kwa me no mo kasa so me no mo ye cross nipa bia we ase ade nti o say me ni akosofo kokko say asore ho nti na asore na ye de kwa he just ho mete kra nti na asema o ka no o mu a o mu ti sa nyina o mu nim Kristo no sam hu okay na Christian Council Ghana Christian Council o madwuma ne say so what tell me preaching na me ta kan wa sempa de akoso ni nyina sofo ni ma na akoso nyina na problem na Christian Council enu nti na me bisa se Christian agrofo na bisa me Ghana agrofo na bisa ona ka cho mo say de Yesu nkomo say problem ni na Christian Council Ghana for agrofo hum ye tete me nya osofo me te sa wa nti o mo hia me no bisa me a na me so me hia ne nya me nipa de akoso bia me so be de ba ataka obia obebusa asasem ni bia kan say won hwehwe wo video no ni de Yesu nkomo adi nkomo no ngoti asma de Yesu nkomo kan Christian Council for ena amasa akwan na because me call Ghana na me gina bonti me gina dumu preacher me say enti me free UK aba na ma be bie commercial bank e wo me krom amoman na maka say amoman na me commercial bank no fresh so free na fa udu achiase na akwa amoman me commercial bank e wona wo na me wo pretty commercial bank different from the way dumu a office dum for dum commercial bank for no and as commercial bank e wo bank be pen me say ma fa commercial bank dia bie bank na me wo pretty different enti say me say me sofo na ma beti asori say me ya asori a wo ye Christian Council member ampanifo na mo da Christian Council no wo ye Christian Council member pe say obi sofo bia obi pie Ghana bia na say o hyamase enti wo ka kire me say wo mo de wo nkam ho na enya no kore wonim de enti a wo mo bisa me say Ghana Christian Council wo mo adwuma ne say no sa da na nipa no me e program say na me ka no na assembly si wo Ghana ama osofo bi ebegina na sori dem ati ni suo pa na sa osofo ne ka asem no minim sa asem me kan Ghana fo nim because osofo no nsensem bi omo che no with that reason okay omo che sofo ne etu mo no say na afio say sofo ne ba ne pope so ebe kan nsem na awe ho pa na nsem na ya woye nipa wo homa bro wo abadaye a wotimi say ade a police for di ye nua sofo yi na nye se me no mo de ye me se me nua bi no mo de ye no ana wankasa wo feeling no wo ne de ye wa anka wo nte ase se wo papa bi ne de ade ne di no a anka wo nte ase papa yi be kan semi nipa nyina asu yi ekwan ye fa so che papa no nti na mo ka ho asemi without ebesin ne omo ehu police fo ntimi ammo osofo no ko edu se we no ye na najo a police for the pick up ehihye max ekofa asofo ni fi hospital nkomu koku no yes omo ko fa asofo ni fi hospital nkomu koku no unknown pick up okay
According to a microphone enemy Casano be some once I say me yes for me name. Cynthia, some will say be seen there, Papa. Christian Council and to me a marbon time. And to me uncle attack police force no. Nipa Smith ya monene queen. Why ya nyamenipa? Why ya prophet of God? O kanya ho? O ya Christo ni te say yen. E be seen there. Say an rob baby and the ko wi ade. Enka Ghana police for the baba betuja. Say an robber no ye guso ye nhwehwemu ye kwa ha adru say e be sin ne wo muntu mi fa report bia ma bonten say pick up na be fa papa na anadwo no asem e want da wa ho me ka bi bisa say minimum say whoever we so empower we be sense bi na mtesi say no but no me person na boss of the but me no o mun sense no santo ya me ten okay anytime say bibisa zabi santo na TV station bi am say no so be empower kana sem say pick up be fa to ka anadwo Christian Council senya nipa kro no so join ni mo o ye Kristo ni osom nyame wo ka nyame asem mu nyina mo ye nipa baako omo ntimi ama bonten up to now and to me meka say oh bi kra police for ade amudi ye sofo yi won kan ya ho but kwan amode ne fa so no enye mu ntimi mfa nyame nipa mfa so saa but bi asofo ne koye bibi etie nyame mrade bi anka mo betu anamo enti wo fin say Ghana Christian Council no any asofo a wo mo ka wo ho abom enye asofo ba ko pasam issue na meka Ghana asofo agina social media ko ne wo mo a wo mo totoma ne wo mo ho ne wo mo bribe nkrofo ehye nkrofo kutu pasam monko di obi atam monko yese nyina nti wo fin say Ghana Christian Council for wo mo ye I mean say asem work na very serious but point ni say Christian Council for no problem ni say sa nipa we won kan ho me eno na me nto mase no on kan ho sesei o ye Kristoni sanity wo so mo ye Christian Council ena nipa so ye Kristoni o ye sofo wate asoro o ye asore ese say Ghana Christian Council for no sa me be te asoro Ghana eso mo me de o mo me de masore ne doctrine se ba na o mo hwe na wo say de wo be church no e fa Kristo kwan so na se fa Kristo kwan so because how suffer no tonton ma waso dem nyina no e say san sori nyina close nyina I'm telling you I see a good because yeah say wo be kaya 2009 2010 11 no me no mo de face wo UK ha na preach radio so no okay e ma omu timi ko bo me ho po no ma boys na frema ka kire me I landing ha okay landing ha 2009, 2010, 2011. Landing ha Christian Council. No, landing ha. I Ghana for prophet for anyone from Begu has no. Okay. That time no. 2009, 2010, 2011 no. We call a year. Radio na no mo friend no. Radio me preach or Rainbow Radio and me preach or back on mo friend no. Back on na kan Rainbow no preference simple. I also me say the park was in do my beton to must said no. Okay. To me free Rainbow Radio na call hono the hono focus no friend focus okay there's almost a park in the water to said okay focus on as of to me prophet for no be to me cause me ntianto mo ne man to twes kama boys ni be say me free so wow yes no fin say ebe yes say osofo obeton ne ma bebre me say emre bi Ghana me cause of bia obi ka any man ye chinchinchi obi betwe me de me cause empaibo bi o baby na nipa answer na ye beto question no waton ne ma be 150 1.5 Ghana is say to one anti san sorry nyina o say cruise nyina san asori bi eton bibi wo ho bia o say cruise no emfa ho ne ade woton emfa ho ne even either say what throw book bi apese ubi nipa bi adwunim na woton am any problem but we catch him say na me call Ghana me gina bonti preach me busa say ayi for so kan ho food and drugs for so kan ho okay enti nema no mtonton na so dem na nipa num komu ye no o hwe matase ahwe say nipa num konema e woka na say nwanwa akora wonso omu senka wo so omutimi kwasie da bi wo hanen ko omu afa omu nkrofo na nkomo ne na sorry me gina dum preach me ka me so pom me cheme Ghana dey I don't think say kro ne be ye o me so pom na me cheme me mfa omu because asofo ne mo no mtonton nya ona wo kana Japan start say o expose na ona wo kana Japan asem na ba ye no Ghana fo bu ne se bia kana Japan no ona wo kana Japan sorry na obe suppose asofo nyame wo fa abo akora kasa ayampa nyame wo fa abo akora o ma abo akora kasa
ade na papa ne ye no aboso fo bebre hu sese yeah oh enti ka Christian council for kwa ka mo som ema because me see so fo bia wo mo nyina no mo tan honorable Kennedy Japan so fo bia wo ton ne ma wona so dem bia wo se gu na sore enye nyamsom enka nyamsom ho kra aha o mo se me minti antom na me se Yesu am friend se metonton ne wo se me cheche nipa no mo nti na semase oh enti no asem na wo kan de ama Kristo soma ye tan yankasa I say one number be kwa na kasa Kristo ni kwa na afere. So say me use the word I can but ama Kristo soma ye tan because they say Kristo som no ye hu Kristo som. Ena me dey kan ka che on say asofo no bebre omunya asofo. Me from gagawuga fo. Wo mo ye gagawuga. Wo mo ye gagawuga. Gagawuga fo asofo mo Ghana. Munya asofo na mo di no. Say me dey kan no omu sa Kristo ni no a say da na di kire nipa no. Omu ni sa no. Sa Kristo ni no. Ye ka so be ye Kristo ni a se kire say Kristo ni. Mashia wona me say anti Kristo ni. Na me yi Kristo a kire me. Anti Kristo no timi. Na me so ma fa ne say me kra na ma je nkwa. Ti ye ka say Kristo ni, I friend no, ye ka no Kristo ni. Wo da Kristo a dia ti mi show osofo bi asore. Wo asore wo preach da. O utimi tie osofo bi o show osofo bi Ghana osofo e bi most. Wo preaching pa so nkotena so dem mo preach. Wo kwa atopabuo ni nsehunu saa. Nsehunu saa. Me call Ghana me di 4 months. Me asore da me nsa pe na me wura mu. Madam for suffer back, your friend I'm Media J or Santasi Juu Tv, testing down on beauty queen. Yeah. Was out to beauty queen. I saw that series on. If I saw it straight way, Madam for pardon. Tell me, name Master Morgan, I'm also Sakra and also a preaching to Florida. I had a four no ceremony. Papa to us to and you know, one not sorry now, Madam for Bacos or Adwatwa. Namtako preaching on one so for you bushing. Also, inviting me on the call, come pray. I'm preaching as on man. What dear to Ghana software any Christian council for. Now the me per se say omonya baako. Womonya baako and often so want to me baako no point me nyina say. Baako no want me nyina say a Christian council for probably a Christian council. Because want me catch them say me ma beti asoro Ghana na me say me ye nyame dwuma Kristo na me de na adwuma na me nka mo ho. Eno ne wona wama me kwase me nya de pese bia. Nti se nipa no se bi wo wu a yi wo mo nkwase ana. Oh, sani ya obi wa obe kwase but onko se Christian council. Onko se ya na ukura se wo pa no wo pa na sani o mo nyina ka ho na nyame anim gu ase wo Ghana ye o. Kan de kan de o mo ka ho ba me point ni say sa asofo no mama nyame dwuma na anim gu ase wo Ghana no. Wo mo ye wo mo a o mo tonton ne ma won sore dem ho no a o mo de ye he wo Ghana ho no. O mo de bon crofo pa se ko ye say. Okay. What you say? Okay. Sa crofo no and I say Christian council for no more kwan say o mo show masin ti no mo ye do mo pe. Okay. But so mo show masia enka regulations we ever ha we are dey we are as suspend o. E say timi GB license to ma so dem. Nka be bo. E say timi to so dem GB license we are software na say won she Christian council ase a he na wo she. Cause Christian council any Christianity na wo Ghana ni nyina ye fare by. Ani empanifo bi agina se mu na ye councilor futu sem bi ba mu de mama na se onko mu ntu fo de a ani he adwuma na wo be den ese wo mu nyina ye kroso mu nsore ba Christian council fo so ma kwan metete ye korase bi ebi empanifo ni bi ya mu tua title mu ni ade nti asem ba mu ntimi nka wa he yeah we nyina no kwan no nipa ntimi nka ba me de wo de papa kan ya wonim bia kan ya wrap up to Christian council for ne fo to asofo ni before na o mo nhwe Ghana asofo mo nhwe Muslim for na mo nhia wo mo because Muslim for wo mo malam for o mo asofo ni o mo malam o mo megina bonten ko wonim say ya nananom anti ye bi ni papa kwakubonza o megina bonten ko enti mo nhwe o mo na mo nhia wo mo na mun chance mfona mudi wo Ghana wo papa kasa ne enko de tie say Ghana asofo ne Christian council mpanimfo nyina yesram say monfa mo na nsi form say na de ekoso wo Ghana na ma Kristo so ma ye ho no eto ntwa Christian council for no mo to side no ese munya permit efiri aban mu a asori bia nhyamase bia yetimi gu no mo Christian council for no ase mutimi nya sa permit no efiri aban mu mo ma ye pass law no e wa aban mu say asori bia won fa na ma join Christian council no na matime tuo mu fo no yetimi gu no ena mo asofo so ma start say ma se tititi so na mo de aye sika mo fi say Kristo so ye sika no enye sa ne te Kristo so no wo say we ya nyame adwuma na wonya sika fine wonya bia fine but emfansi woni so kwate asora proposal sika enti no mo so mo hwe mo huye ene ansoro na mo te no na wo say
Ghana no Muslims bebre aye crowd say bia nkom person ba so but ya sofo no yara wo kent no bebre so mama so no na make because microphone ani me kasa aye no enipa be 6 so ma ja asore ko Ghana so fo nto mo nkwa asore me Ghana no me Muslim no me preach Quran no me preach Bible na mo English Quran na kan English Quran city Quran no kan ya omu Muhammad na kro de Quran ba ya mu di na chi no ni din wo Quran mu 4 times per. Okay. Jesus Christ did wo Quran mu 25 times. Sure. Quran oba bia din Jesus Christ maame Mary kon and wo Quran mu. Okay. What you say? Enti no enti o kan Quran na wo se mo kan mo ntia so mo ko bu so mo kan Bible no. O Quran mu sa. Okay. Enti no ka ye ne wo se church mo tie ase no mo hu sa ampa se ya kwan ni se ko di so. But de wo ye de e be what ma mra yi. Enti ni sra ya pa. Ghana for asofo na mo se mo te ma tie asore mo se mo de sika na mo de ba bepe no. Better some will stop with the moye no because anyasa nyankopon no o many part time nyame ama momre me ba Ghana no me ka kire mo se nyame ama momre se mo nya ya nyame be strike mo so pa ma mo amu say yes mo ni bogu ase because the moye no e ma Kristo som nipa bebre tida wo ya sofo na obo obi pass onko bru obi onko di sofo bi atamu a wonya nya sofo nti afa na bo mo de se obetima aye sofo because wonya nya sofo obi o ya sofo obi o Kristo ni bi anko bo pass obi nko di obi atam obi we Kristo ni bia Kristo nie ewo ni mu bia no nkobɔ paase obi nkɔ kasenti obi enti munya saa ne ma na moye no na de me ka kyɛ mo ne sɛ mo no amodi Kristo so ma yɛ sika pɛ no a mo bu nkrɔfo fa so na mo man no sɛ obotan akyerɛkyerɛ mo nsɛm bia mu sɛ adifo no bebre de mo yɛ nyina no obotan me ahunu mo to sɛ mo yɛ azaa enti mo ne ma na moye no mo nhwɛ na mo nya na mo nsakra na enkyɛ na Kristo ba. Me say Asamba ko me ka just me bisa. Me bisa wa ansa na ya rapport. My ready. Heaven. Heaven is real. Heaven wo ho. Yeah, heaven wo ho. Heaven wo ho. Because so for ya ye kai. E bi ti magina ho say omo wo heaven kura obi anko ho da. E bi kura heaven bi ani ho. Obi anko ho da ntino mo kasa bet. O kan Bible no, Bible say obi wu a so a Christian and so a Christian on co heaven as on common some James Street. Your baby a friend Hedges. And so we are Christian oko rest our home matching. And I put a Christian so oko rest or paradise. Because me Assemblies of God money wo me to ye one ye tete me ye mami who say heaven wo ho and then ye nyam grow heaven wo ye nyam grow and GP wo me so no obi wu sa ne mo to nyom ne sai say we walk heaven what is it na me way no more sa no more to nyom ye tete me ama e what Assemblies of God mo ama minim say heaven ye real heaven wo ho yeah but asofo me nana osi asofo suesua kanfo ye omo abaye omo hu omo left and right omo begina ho bo omo po adwedwedwe wi omo say heaven ni ho omo nya asofo no kwara me ka chere no omo nya asofo owo ho no ma na se me won krofo bebre Ghana metima bobi din acha wa yamba show me bobi adi but metima bobi acha wa yamba show no Ghana omo di machi me cop methodist obo shan na bo shan methodist no ni pakura me kana se odi machi o me preach ne so oba akura twemo na kwa lie na me ne ntokwa hye oda me de me ne data ba ko mi fra Ghana be dura bo sha na me nua ba ko afam se oba no ho se me preach good party no one so na me na me to me di na chi na oba so kwati asore no no ka ba no so any hands me body pandi cha ya na se asofo ye fa sa no mo ti o onye sofo bi achi 1 2 a no hu se ye di sudi ye ya and auntie they have me say I didn't know so ye Christian na be nyame adwuma na wo de ne ma bi frafra mu tim ko bosom ho se Christian oh and me na kwa ko nsama kwa de bosom ho oh and omo koda wo de so omo de powers na sana wonya power na ye de me tie e frame Yesu nkomo ya ye kom ho anom de abu ye no ma je sika ya frame Yesu nkomo ya me din ni ba bia obi ani mi nya na me tie me bi go wi oh yes papa chawado for the enko chawado yada Juu Tv ase se na so maba interview di Yesu nkomo me chama dofo nyina Ghana for Canada for America for UK for ene Germany for di Yesu nkomo na mti America sentimu a na mutiem wo America Canada Germany France bia me che obia mo hwe Juu Tv a
moko YouTube pa mo hunu won ye wie ya do bato sesi a no momodin so on be subscribe mo hwe so am subscribe na mo share na adwumade no so nkwa akiri na Juu TV de ye ne na da wa ha senti no yesi etim push ma ne ko ntino ye da masipa e che obia e che asofo nyina ya chia mo a mo nsakira madwen na mo so ma be ya asofo mo nsakira madwen na Yesu ba na me som no enye saa na te no munsua o munsua eye nuanu muslimifo ene nananom abosomfo because o mo nko munya ntokwa no na ene saa afọ no na me kana nti o mu meya Christopher ka wo Christopher me tumu fo saa afọ mo meya Christopher muslimfo ne eyifo ye nananom kra ba hwɛ mo ne ye hwɛ musua mo ba se se etumu mo fo sa mo nkɔ hwɛ o mo na musua wo munya de mo ye no mo ye no enye nyam soma munyi Kristo adi kyerɛ nipa Kristo nie saa na yɛka no yɛnka Kristo nie nti da Kristo adi kyerɛ nipa mani hunu sampa wagye Kristo na di na wonni watiw mu yadamase bebre me so me chia madofo nyina ai obi a odo Juu so do yes se wo hwe Juu TV adofo mo momodin anko YouTube enko subscribe to Juu TV like share na wo bia wa ma comment me sisa wo yes aye den emma ye movim emma ye mora na boost your immune system no amma ya hoden dada ade aye program for ade abro bo modin ko Facebook ko subscribe boy follow ye Juu TV TikTok follow ye Juu TV na fe Instagram so Juu TV bo modin na koso ahwe o program na aye Ghana go for bebre wi efre ye board yo mu nti kama mu hu se wona na wo sa na mo ye dey cantata Juu on cantata fame yeah that's me enche bia de cantata so bebre mo why ye dem ase bebre ahaya ene de mo besi ye dem ase mo ma bye aja mo bye bye mo ma bye bye